Ghana for mutie mi munyina mudim say 21st clinic there. Your friend is Sciatica originator, Sciatica pace setter, the chosen one, the anointed one. Ya kasa the anointed one at the epache ne said the nyame asra ne ngo so meye bibi. Any ya kasa the chosen one at the ono wadan so obi antesa no. Enti se eba Sciatica yare no a, the chosen one, the anointed one. Ye from the 21st clinic. Womo ma kanyina no they are fading away. Womo ma kanyina na boa bia epeso odore stradia. Eya wosua preku. Womo nyina peso omusua 21st clinic nanso womo pre no mo tare a no womo awai. Etire mi busa mo say wo to ase abra bomu tesai. Wo sire etesai wanantu ene wanantin so etesai. Nansan wontimi nhya heel ne biemo ho. Nansan wontimi nhya slippers ne biemo ho. Nansan wontimi nhya shoe ne biemo ho. Nanka krachi ni a wo kɔ office bank manager na wa hye slippers adan a wo si wananti no emu tutu wo hye shoe na emia nyemia na emia wo. Nerves na efa wo sisi achi no a efa wo to ase na fa wo sirem na fa wo nase ne kopie wananti ne ho no. Emu ayemre wo yare na ye frɛ ne Sciatica. Bra 21st clinic na yemfa massage papa so. Bra 21st clinic na doctor for mu ni madwuma. Bra 21st clinic na a nurse fo a wo mu ye adwuma a wo mu ye ne yie. Na wonim se nkrofo bi wo mu kɔ hospital wo mu se sister akosua be kɔ hospital bi a nurse fo ni mfime wo mu nyina wo mu phone so ene wo mu kɔ TikTok. Hye wontimi nya sabo 21st clinic. 21st clinic se wo ye nurse ni na wo ye adwuma ne hu se ukuta phone ye be yi wadi. I'm telling you ye ne ye patience ho agro. Na me ma waso te se 21st clinic do enye Sciatica nkwa na wo mu sawo. Eye ayaresabia wo maboma edimu. Eti say hypertension, say diabetes, say a stroke, and say yare be wo de fabra na ye moa. Say ye nipadua no ene yare free wuti besi unase. Apart from say ye Sciatica commandant ne researcher, ye the anointed one, the chosen one no. Yare bia nso yesa. If say a full clinic. Eti be confirm I will say menko hospital be jojo. Menko hospital a nurse for be bubu ani chie. Menko hospital wo dru ho na wo mo nante wo so. Menko hospital wo da ho aso obi anfa ho. Menko hospital doctor na one ne girlfriend e office. Na wo mu din komo na patients egu ho. Doctor wo hye office na one ne girlfriend ete office na wo mu din komo na patients gu achire na wo mu hu ne omo nyame pacho 21st clinic ne sa nonsense no hu bi o. Enti bra na yensom wo sompa. A doctor ne nurse fo a wo mu gine nipa ho. Wo mu wotsema massage bi e be ye wo no. Ye be nnome wo to ase. Ye be nnome wo sem no wanantu ene wananti na afa wo nerves no. Sa achia kora na watenetene. Sa nerves no so wa pa ba kora na enkuransha ba. Sa nerves ne buofu a wo be sesere. E se 21st clinic de adwuma no ye tiase. 21st clinic e fro sebra. Ya doctor for ya ready. Ya nurse for ya ready say ye de customer service papa ye betimi e de asomwo. Sa wo wotemanso a Roman asafo ne nchen wa ene ye wo. Mo mo kanso a obom kwano so new market wo na wo behu ye. Sa wo kumase nso ehwan overseas. Sompa FM ye headquarters no. Sa dan no emu. Ena 21st clinic e wo. Mo wo sunyane ye de regional hospital first gate ene di hwani mu. Ena techi man so OGN bank dan mu ene ye wo. Adehia mo won kranza ye ben children's park mense wonom ene wo mo. Mikru kranza no free. Eti mense wonom mo so mo nkɔ ba bi ye ben children's park ne ye ben ho. Mo amu watakwa ye ne Roman stores no edi nhwani mu. Ena takrade afie kuma number 9 taxi station no. E ho na behu ye. Brekum ye nie ghost ye nie oboase ye mpese wo betwa kwan ache. Eno nti ya ben wo pona no. Eye 21st clinic a wodi wo ni padua e bre yen a ye ben yi ni yi ama wo ansan wo pie. Ne ya ye wo massage bi, ya ye physiotherapy bi, ne ama wo nuro bi. Ye nuro no wonya bi wa bonten. This clinic ho a enti frɛ 0540 311311 0540 311311 0540 311311. Still 21st clinic a Sciatica originator or ye Sciatica commandant or ye Sciatica researcher or ye Sciatica the anointed one or ye Sciatica the chosen one. Etibra na yensum wi 21st clinic still Sciatica expert.